To Premtobre Kasee no so municipal director ya wo hwe ngumasuya so wo Prestea Huni Valley mensimu wo Western region ye 17 atrema sian ene woni Adom Kasee di nkomo mane wo mo hawpa wo mo famu se mensini wo ngumasuya mu eye sa chechefo wo mu ni achechefo kora nti ama adusua ho nsam so aye bibie wo ho woni Adom TV Kasee edi nkomo yi Adeba kwa ya kwansidie ewo mayi enwumasuamu eya kyerɛkyerɛfo a wɔn bɛkyerɛ adesuafo adeɛ oko Prestea Huni Valley saa ena asɛm no tie ewo hɔ Sebastian Akyerɛmadiawo municipal director of education ewo Prestea Huni Valley no kyerɛ mu sɛ adesuafo a wɔn kyerɛ adeɛ wɔ mansini nim no esua ne senti obɛtoto asere Ghana Education Service ɛne asoyɛ hwɛ ɔman enwumasuaso sada Roma ɔma wɔn akyerɛkyerɛfo dodo na sɛ bɛyɛ obetimi akyerɛ emofra adeɛ ebra Prestea Huni divisional area ɛde intermediate school quiz competition so and what is answering etuja. So in fact, we have so many schools, sir. Need teachers. I can mention Pewodie, Subri, Kwanta, Subri. So many of them. We don't have teachers. Teachers who post one bedding, you find them in the urban towns. They are not willing to go to the rural areas. Until they able to and say, "Yababe meet the community fully inara." Na on the nimpayinfo na wonhwehwe community teachers won farmer hen na yemmoa mahomasua onko kan enwachi enohino we Prestea Himan anante boapra wotoso nan ene Adom Kasee twetwe nkomo ekire se akyerɛkyerɛfo dwumadi a wodi ewo nwumasuya mu no ewohia pa ne sentika bi womfo enso akyerɛkyerɛfo asene ewo adwuma wo ye no emu ayo fe teacher for ewo dwuma bebre yeah, school way, right? Now, yeah, most of the cheerful, right? The GPA said, "Ain't that bad?" Right? Say, yeah, the deputies swore, now you show appreciation to teachers, right? Now, yeah, my teacher for so abasu, right? I want your mind Prestea, right? It's a teacher for that, but I'm not going to pay, right?